Enya odifo esiama ye nyina efre no Ajagraja Choba Church isofo anase prophet woni ne nua enya ntawanta bakakra no na ya aya medwene ho amenti ase ade na ya abusua nsam ne ade sa no ana afem bi na ye pa I don't know ye ntimi ntenke fa attention TV ye ntiase aye koye se abusua asem no ne de abeto abonti esiama Ajagraja woni ne nua pani enya ntokwa kakra we tuma we be ni nua pani kwa kiremu a sebi ne bra afa ne yire ne bra wo HIV jese atem didie na dosu ni nua one mother one father na jeso wo mo doso po ho a kire wiase amansan nyina se ye nyina ye tie bi na ye nso ye ma foforo ye de entie bi na we na kwakumanu hu asem na ye na yem hihye kwakumanu so de se akoye no se o father ba wo beka bi we ye na mfa no ho kwakumanu atena se kire mu de duty sankasa ama santokwa we nyina aba sa nuanu wo ntem no wo de abetudwa kwakumanu ma ye ntie kwakumanu mrasisia Many for me just so trade and ponyankopa atom obi bia ho ye medin e de kwakumanu betuma fra me bob na de siga no asoso we ye quick ye fast na masore so nipa me beka o masem ye kwabena esiama a dodo na afre no Ajagraja ana ni nua boache osofo boache yeah en common na me be this is aggressive talk we aggressive talk why na me no by to me ni de enye me wonwa bebre se e bia Ajagraja na ni nua sofo boache e kontokwa de enti enye me wonwa bebre ni se eye saa eye nipa ye nipa yi obi timi ne maame ono ane maame a wo ne ba wiase e kontokwa gidigidi pa obi ne papa etimi kontokwa pa a bia e ma social ne media no so obi hwem sisi ai nipa bebre hwem sisi a wo ye no kwafo se mo maame mo ne mo maame mo ya aka a wo kwale kura wo mfa maame mane ni wachi do obi hwem sisi a wone ne maame wasem okwale kura no wamfa ne maame anko bi ne maame kura tiye no no wo wale obi maame tiye kura wo fra ne bonidua semeti asemi nwui ana wakofo obi foforo adi wachi nti sanity obi ne papa atwema nso gidigidi a the same thing ono so kwale kura wamfa ne papa ni akire ewa busuam ewa nanfufu mu bibi nti na bibi akoka bibi na de ebusuam ntitimu aba ebusua bi efamily no nka enuanem mu achechetin side no akogina efa side akogina fa tibe say enye me wonwa bebre say sofo boache enye me wonwa bebre say Ajagraja eye kwabena asiama ene ni nua sofo boache e kontokwa enye first time ni say enuanem mu mienu e kontokwa obi gina kira wonte ase ba de ema me so camera wo me so sisi ase me beka bi ni say de me beka bi ni say mesre beginning na start here na me say bi amo kan na etwa na ka bi akoye backdoor na bi amo ho no makasa na ka busua ahwe na bibi ato ayede etwa mesre nipa amagina no so akasa kese paaye kwabla siama bro mesre midin edi kwaku menu amafo ne frame bob dodo na frame bob siga but di kwaku menu no eye popular pa nsina bob siga na ba ye kaso obi nimo o se omo wo abonten ne de dodo na nimo ne sofo boache se mu ye nuanom de ba se de wo ne sofo boache tie no me de mahu kakra cause me no wa ye interview ba ko mienu miensa enan enum ensia onhwa ye kan ye interview so ayaya e bi ekodu but se me ba mo fie ho a ana me ba asole fie ho a anyonkofa wo ne sofo boache ntem no e different because onipa na ka bi ameka se wo ben Ajagraja obetimi akum eye kwabena siama
ebia sofo bo achi betumi aka ene bia wakura tilapia ene other boys bia ben wa wuchi wo muti abufo de wo ho abufo ewo ho ati de ekoso ne de me gidi se me believe abufo se ewo ho bibia betimi asi me wi ase ba bibia no me surprise me de asi pe bia na si wo Moses mo penso de asi pe bia asi wo konfonat no ye ko no onya asante konfo yen ko sunsun asem kakra te se de kwablase ma yesunsun adwuma konfonat ba bia ye wu ni mpo ya nyina ntu konfonat o da fiase wo ba bia na ofri nanso ye de obi tutu konfonat ho a enka aya brochire anka ese de din ko Bible because oye somafo awo ba wiase ni no ma wo ye de ani hu bi physical si ye hu se we confonat na de sika we si ho we confonat na dua saa besi we confonat ti o na yi sika dwa kofi asante ade eti atoso asante ti ene sika ye fense eye sika kokko na so no mi kronfo kra anye na ntu patoti nkoma ya medi but sofo boache ene ajagraja de ye fru papa baako eye mu ma papa baako atopa ebia so mo nya maame makro mo ye papa ma ba ye musa ye ho se ebia mpenfo mienu opode omo ka nyina no mi tie other side swat ya se no se bia kakra ma hwe o de ekoso no kwablese mantimi nkase mfa no ho ebia obetimi de nanu akase mfa no ho nanso na koma mu no eye ne ya sofo boachi ntimi nkase de ekoso no emfa no ho ana de kwablese ma beye no emfa no ho de ekoso no eye ne ya nti na ababo nti se obi e kasa ewo social media no so de bia me kasa sisi social media na ho de ekura no ene social media ho de ekura no ene obi ne yire kura anya problem a baby opeso o kasa ma ne ho to no aye social media so nanso ye wo fanti social media ye maami ne ye papa mo moji ya wade anti social media ho ye wo fa wodi ye kire tutu ntuma koje ya wade ne ma ye anti social media ho nanso menumi no ye nyasem a baby epese ye kama ye ho to ye social media nanso nipa hodo enyansafo hodo sabi adwimifo hodo sabi ayalefo hodo enipa hodo a na kani se ye ma ye ho kwan ma omode ya no beto ya asemu ye ma kwan ma mbeka bi because onya de banko ade a nipa bebre wa adwene kire so mo kire mo ho adwene anyonkofa bi ewo kwabena sia mantem ani sofo bo achintem se wo kwa abroche ajagraja aye kwabena sia ma ne koja ne kwan a ene abasa ebufu aba ema ye kontokwa no mesire nipa mesire no aye kwabena sia ma bro mesire so betimi afa kwa bi aso amamatwa asem weso a kamuntwa so betimi afa kwa bi aso na matwa asem weso a muntwa so mostly no aya me ya aggressive talk say ya obi wa wase o nipa no ma ka frɛ no hwɛ social media asasem beto so no obi eka bia enye de ye won na ma ne ye frɛ no anye sa ye ne enye bi nka se ye ka se ye frɛ obi a ye won number ne ya kasafa na asem ho a me ka che play ye nkomo no ye ne enye bi ni o yesu nkomo no se ba sa ye pese ye dibi ti ye frɛ na ye nka ya no ntum ana se ye frɛ dia ye be de ne enye bi aka ba de ma me sɛ kwabena sia ma me ka truth ma me ka nokore aya na mosi na me nokore ka na emoa me wo baabi mate nokore nso so me ka na se nipa ne tie mi a eboa disi aye fa se sofo bo ache kwa abrochiri sisi a won ka ajagraja movement hu bi ebi am kanen no na bia wodaka mu a eya ajagraja movement ebi ane dan no han anadan no wosi a eya ajagraja movement
but say je bi a the Agwaja movement ekofom a ebia ekofom a ahode ye beka no ekofom e beka no ebia na no ntime me nantua ne dan ka se fi no kopa adwuma ye ba sisi a no wa film a woni mu biem oti abrochi nipa sisi a wa ye founder aye Kwabena Siama patro tie me ye won penfo bebre awu tumi patro muntie nkomo amenodi ye won kofo bebre wa dom awu tumi say ye sunsum soli tumi say ye asofo tumi ye won omo ya akomfo anu mu tumi a ensensem bisisi ya mane wa adom no but woni dom me patro muntie me o na me kasa kire badwemba ye won nipa bebre a mu tumi nanso ensem bisisi ya etu baby adom no wo ho but nipa dom ko a woni dom se du de bi ne nipa benya mu awrehiremu na no ma start se ekoso back to back na obi a wo ben se se sofo aboache ben Kwabena Siama se ntokwa ne ikoso se ya na bia Kwabena Siama aka na sofo boache ka na Kwabena Siama aka na sofo boache ka kwaku menu nso e de ne di aba me da se pass wo twen me